Nanne binim ba beshem be Galamsey. We ought to make crata be nibi. Nansuo nobody bibi bebe can say mercury and ekeka ho. That you say no European Union. Ba ma ye warning say yanhwe ye koko no. Eniema bi cyanide ne niema ewurawura manhwe kura bento bio. Na se Ghana yanya koko e be kwan. Ene na mrante no ka no. Se uya nana uti udamane te se doma konfie ma eye mansen eye nananom mrentimi mbo nyina ne be ka kire no se nhwe ma Galamsey onye de onse unsuo e ma ne nka nipa we yaboni na mom nana wo bahwe be nsuo ni kala o te se wiem wo ba ma unsuo aye kokko no wa ye de mempe no wodoma manunga Emra nana ewie ewo ne kasa mu no nana esa ede adesede ede to amanfo nyina anim ama okase Assin Kushea womo edi womo hu nipa eba womo empatemu a eho eye kama entobia enhwe omo na omo entimi ensua ye wo Hene baako ewo Ghana ha dia sanitation aye ni dini age baabia na saa Hene me di memfia duonu a mpese mbo ni dini na hu nyina ho bo ho nsem emano na yensre se obi bia wunim Hene ne baabi owa ko Central Region Assin Kushea na Prah Agyensaim be Ghana baabi anya fi the neatest city ana baabi a fi sheda ni wo na nan ewo na sase so na Prah Agyensaim baabi a wo bia mejina domafo na mu na mabɔ abaso na masrew se nyame ma on kwantentene wa manfo benta wachi